ya wo me di first kra na de obu nkunta no de ma aban wo de aba betu dwa second quarter is kasem no epeja ni mu nso ekakra na o shi boku obi nso bo ntrene so obeti agumon so de afa Galamsey enso so ehom sada na NCCE adwumayefo so se wo munwa nam bia hyemu ayentua ma wo num nti won mo be ye kire wo wura jataba wasi wasuansuo wasuansa wasuakresi ne gaso yire wahudi emu oduro ti sabredi woni Dr. Laji Mamudu Kwabraje manyansa container woni ne hwabu me bi kan ho anopei me kwa no kwantom kro solo edi amamu wo hinini amakrancha da zo so fuma mi premier ni asantsemai ajimi atumu amame di fufro bapa amesa me no pesma kani yanyi brei nana kwasi bu sompra ya wo ye opemso ni betwa hene en wo kasa no pei asam ni tiawa se nano eni disi amanyokote aprankam tigu monteso tikojabo yeti sa abato nwuma ye ba betumu aba no niema wo mu a wo mani nyon tebe ya ma mi gyen adukoi mensa wo ma nkura mra me ye mu nhwehwemu enam so ma o himpoen so na no atum bia wo kirem se ma mi no su se bibia enim dia o me yewem ne yewem na se bibia enim ampa no po beboa ama gidi agana fo wo ma no no etimi akosoro ya ma me no dia aba ana se electoral commission dia aba se wo peso hia NDC me share last paragraph no me se sa brofo de so aka mo hia yesi manipa foforo mra no mehwehwem na se meti hai ne yewura tumfo ayi na nanom se mra ye mehwehwem mayi mam yewura ja mama trankonwa enhwehwem matranko hwehwem na wo se waka bone a wo besa ba biem nti e besere onwo no ho na Ghana asundwie o Ghana asundwie e wo Ghana nti esere no the NDC for can biara no onfa meto ya hwehwem na bi nimu a wo isi yanchi obi wo kura ebo wa baso na me de minim se sum wo ho ntia ko ba bi esum nie no ntumi ka se mfa kane ko mra esum ni ho e den na baka se mfa kane anko nti me gina ha ase go so mahene me kasa ase go so mahene se me challenge ma me se ye din a ya tworo no ya de bi wom ye din a ya tworo no hia deliverance eni enya sam keto amampani dada abani semse pra obi nso kwa ne ebobi ma no so de a osini pakron so de ye ne hypocrite enti na chese o ma no se ukogina ha etwem ukogina so atwem nyame no ane be ya adoye ye koya ni mu no mampani dada ma na esa akasai se wo hwe ne Ghana ha ketase hye eni proye adoso amensentrofo ye chinchim ye vita duku so obi aso nka biem sanse ya hyema ya bre ya ye nka ho asem odi asem we de baba tu dwa no o chechem de afase de nei Ghana uba ya kukansie no mu ehye bi e wo mu osusi emfanya adwuma no betumi akofo ha kase pa enso ediaba ene wo bom amane a wo chechem se ene pipi aba na adanko akufu ado ene na be de che Dr. Laji Mamudu ba omi ada no no ketase shado so ama ene nsentwerofo obi ase won ka biem MPP abreso eni gwase bebre kan semika ne di kan se yaka se uye nipa na ote ekrobi so no wabobo sin abo na edebi okachiro obi ase bo se amabo no minti ebiom eye ni gwase ma ene amene mo kasei for the first time in Abakosem FIFA amohwe football akansi hu omse Ghana ha ye ni stadium bia esefata se ye ball ha enwache ena wosan kasa se wohwe katase sha wodro ye wo aban eniememu atitiru ene amantam nsia no a ye no a chese mpuntu asese amantam nsia foforo no a ye de beka ho ye de kwo ho no mpuntu obia enkoso ho bato aye betui dachi abato ye madachi abato ye nananum dachi abato ene beto nesa se ya nyensesem na sa ban etoaso ye nim bebia Ghana ebe kwakoyi ebia dachi eti honi abe kache se omani aton obia nsesa ne nyomanko ntina nanum muna asase no mo mo ansa na kwesi broni bai muna na mukuta oman no ya to asof
Francis Asenso Boache ena wono ejina mu se mrahye bedwane owo eye bantema ene oba bantema Asenso Boache a ne de frɛ na brante pa ya wogina ne naso a wobo adwuma se kwantempɔnso afo na wode nsɛm bi atodwo a wo kyerɛkyerɛ mu fa mampani dada mama eye ka kwan profukwensi empim du mienu ha wotwe aduasa bi enwo asɛm okoka ye eno na Francis Asenso Boache ejina Tafu station Kumasi no wo kyerɛm se papa ye tumire ni a kyerɛ si o eba kwantempɔnsɛm ene akwan ho nsɛm de fa ho makora na adan kwa kufu ado aban waye bi papa no bra na abona moyi a ti se de ogina po ano ho masra na enso no wo between the nsɛsi ne po prentwan sa akwan ho nsɛm de ye de tutun sɛne ani wo aban ni na ado aban de a MPP for defense a wo mate ho mamu. I've stated before, since 2017, since Nana Akufo-Addo and Dr. Bawumia assumed office, up to end of 2023, this government has constructed or added to the road network of about 12,830 kilometers. And our solid, unprecedented achievement in the road sector is serving as a major source of frustration to the opposition. That's correct. And as a result, even the former president himself had a cause to wonder where the roads are. So I think it's important that as we are launching another major project in Kumasi, I put out the fast. So these are the fasts. At the end of December 2016, the road network was 78,403 kilometers. This has increased by 20% to 94,203 kilometers by June 2023. A national road network inventory and condition survey is currently underway, and preliminary figures project that the road network size will reach about 100,000 kilometers by the end of this inventory. Bantama Asenso Boache no ene obema ba osi so mansa no aham wo ba ye yakwan wo dwiri bi ankasa abadwuma ate ko so anabo adwuma na ye yakwan ma ye na kwan no de yakwan fun no doso enso ye nim se wo bebo adwuma ama kwan ya mo nka mi kuro ma chim da akwa no wo firi Kumasi kwa chim da akwa no eye ayini wadu bi ase onyo katachie Asenso ye ma ye wate na bejo samba no ewo me ho ebusuya ye nto aso de obunkunta edema wo man ne obenfo Samuel Kobena enim en wakasa se wo hye wo man no sikasem mpagyaye no a epagyaye second quarter no hamu nchemu nsia echiri ponso enkron na se de obunkunta no de ko sector by sector enani obubu mu saa kyerɛkyerɛ mu a piepie mu a se de obesi na so wabubu mu ede afa o se Ghana economy no wo de ba ye GDP no a enu pagyaye hamu nchemu aduanan echiri po enso emienu na woka ne nyina bomu overall no a overall growth no a na chese enu gina ohemu chemu nsia echiripo enkronobinfo kwabena enim na no asemni perspective, we recorded 43 billion Ghana cedis for the second quarter of 2024 relative to 40 billion Ghana cedis for the second quarter of 2023. Based on these constant figures, the economy grew by 6.9% in the second quarter of 2024. In the second quarter of 2024, Ghana's economy grew by 6.9% relative to the 2.5% that the economy experienced in the second quarter of 2023. Between 2022 second quarter and 2023 second quarter, the economy grew by 2.5%, and between the second quarter of 2023 and the second quarter of 2024, the economy grew by 6.9%.
Obinfo Kobena Enim Ena Wubunkunta Enso Edema Womaino Democracy Hub Fonso so Wabetiagu Monteswa Yechere de Chia Efema Goodie to Bonne Galamsey one convener and I said you do one manim sa Shibo Queen in Adensia and Wakasa Senya Nunko or Sanfre so Swafa Washens Ase or Badi and Paya or the Ashimuma and Kekon Quadi and Conference Jumedian so and to her was see a branch from Sagana for in episode near Casadia Galamsey said the one more yene de abobano ahwe ya enchekora ene yakransuo ewo mosi krobo kina ene Cote d'Ivoire de abomanu de ababedware na sabre ya epe ho aye pe ye hu na se be san kransuo dia ene na ekoye mekoye amehu eno nam so ene woto Ghana fo nyinada enkrase wo betiagu montreso duru ho aye nso nta wuru machi issues. They are all symptoms of a governance system that has failed. The only way to end Galamsey, to ensure economic stability, and to root out corruption is to demand systemic reforms. We need a new social contract, one that prioritizes transparency, accountability, and the well-being of all citizens, not just the wealthy and powerful. Demands holding leadership accountable. We are not just calling for an end to illegal mining. We are calling for the resignation of those who have allowed this crisis to fester. We demand the immediate resignation of the following officials: Minister for Environment, Science, Technology and Innovation, the Minister for Lands and Natural Resources. Hey, I don't know here but waba abrofu nyina de ho abagim. Yasemu. Eni de dru agugu amu nyina de ho abagim akoda muzire an. Yasem ketwa. National Commission for Civic Education NCCE for and a woman so ka say de wo su biada wo sunani. Wo mo so mo beti apranka matena fie. Wo mo nkwa adwuma ni nyina da ne se wo bosobuo ya Fair Wages and Salary Commission for no mo ni wo manyan. Sanse wo mo se woni akoda akofom na aka chene se edu tire nkwa ho. Ya be hye no anhye na de nitwam so de ne kwa achim da o tan na asa kotomo de afia enya de obetwa ma okura a enu nti bo bebre eni hye ya omni omdi gu akwa mu ebi ni professional development allowance eno entumi ama afa NCCE third adawanse eno so entumi ama oni pada se ni ntumi nkoye adwuma na ne me ye hye ne ekowiase nkoye bo achibidin enti wo mudi card ne nso watumetum ede to ho ni nyina da bibi pa bi amfiri na select ama enti wo be transfer wo nya adwuma. We went into Georgia agreement and disagreement, and we gave them an ultimatum of 7 days that they should consult their employer. You know, Fair Wages also has an employer, which is the government. They should go to the bigger employer and tell the bigger employer that they have come to us with the mandate that they have been given. But we say we disagree. We are not satisfied. It is disheartening. It is making our work not being recognized, especially with the volatile democracy that we have. So we are only telling you that from today, close of work 4 o'clock. Tomorrow, we do not want to see anybody at work. All offices are locked. We have informed the management of the regions together, and we expect that they also comply with us. So those who are in charge of locks, today when you close, go home with your locks. Santrofo nhia mu wo frɛ no framantam krotam homu yewura yi a wo kasai uko otimantem no a wono ene ye NCCE penipa ora Clement Mamudu yentoa so na na jeni mboaten wono ne kofa bai amanyokuo ye frɛ no national ono ne penipa woda amanyokuo ano na ne nyinanda ene se wo se wo hye eniema akoso e wo man ni mu na adodanko akufo ado aben hye ya wode agu akwam atumi aboa one na amanyokuo United Front Party womo ede ho kokodom na mampania be de che Dr. Laji Mamudu Bawumia no mapritumi etumi abreki 8 no na sami beto dwa nipa bebrae wonu nwanwa sanse no munum se ewe na na jeni mboate na hotedi ndi jataba de kone mampani da His Excellency John Dramani ma ne don nakra na fedi ye den na ne suru yakasesei watumi nso yi ama no ene cultural center santimantem Kumasi Krotemu ene friends and Jofo nhyiamu ene ode tu wonu anim se wote wo manimu ne nyina ekoso wo msa ahokire wo de nanso wo de nyama de gunsane ani dia yesi pema be ye bua me ni nyina na dan kwa kufado ni Dr. Laji Mamudu Bawumia wo so be ye ne sensensen a enye free education ni national ambulance service ni national drone service ni agenda 111 ni enyama ne bebre wo ho ye policy a Ghana de hyetimi edi hu fa so nti ene ode ne ho kobo wo no ye contest election na ye nanti
ɔman mu nyinaa no yɛhwɛ enyumapa a nana do dako ɛkufu adu ɔne dɔkta mamu ga onya ɔman yɛn na ɛsɛ ɔpata sɛ yɛtoa so mu nyinaa mo bɛka 2008 ɔmanpanyin kufuɔ NPP ɛyɛ adwumatimi ɛma yɛ dɔla mi bɛdu $1 ankyɛ ɛna yɛ mpunsoɔ ɛna yɛ ahoho baayɛ ɛna ɔbɛkyi ɔman ne kɔ akyi na yɛhwɛ nnwumapa ebuntuo utupan a akwan bridges suadan ayaresabea ahodoɔ a nana dodako akufo ado ɔyɛ na yɛse amfo na yɛ dɛn ɛkyerɛ ne to asoɔ ne ɔforo biapa na yɛ dɛn ɛna yɛpia no eti pɛmpɛnso aduru no enyumapa a nana dodako wayɛ no ɔpɛ wɔ sɛ n'akyi ba dɔkta mahmood baomia no yɛma ne to aso na ɔman ne putuo etimi kɔ n'anim na ɔman no yɛn ti ɛto aso bɛyɛ krabɛbɛ. Nana Ejenim Boatsen wɔno no di amanyokuo no a yɛfrɛ no United Front Party Jataba ɛna yɛfrɛ no mampani dada John Ajekum Kufuor bosompra ɛna waka sɛ na sɛ minada etiawa sɛ ebra so sɛ building accessibility ɛho mmara bi ɔmde kɔto mmara kyɛ bedwafie mu sɛ ebetumi agye atum na ba bɛyɛ mmara sɛ de ɛbɛyɛ ne enuanom ne yɛ maame no ma wɔn ho aka ɛna wo yɛ adan a esisie no a kyɛ sɛ nhyehyɛ bi enu edi gu akwa mu de ama wɔnom mampani dada John Ajekum Kufuor sɛ wiase kɔ n'anim yi yɛntumi nya obi nso nka kyire nti sɛ mmara bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi ayɛ na aboa ne ɛnu nyinaa so atumi atena bɔ mu na obi ho nkɔkyere no dada setena brabɔ mu dia ɛno nso gye tum pa sɛ bra so sɛ saa mmara no yɛgye tum. Anyone had said just 10 years ago that I will today be here in a wheelchair, perhaps he would have been disputed and damned as a false prophet, but his prophecy is the reality today. I'm in a wheelchair, I cannot walk, and I need about 4, 5, 6 hefty men to be pushing me around like a baby. We cannot leave any segment of our society behind. Let us appreciate our differences and our idiosyncratic inadequacies and develop the tolerance to accommodate each other as an integral part of the human race. Eya mampani dada ma paba John Ajekum Kufuor ena yete ne nkan OCP Ghana Limited na phrase or the OCP fertilizer de abawo ya eno abantawi ebetumi aboa papa na wade apete so na aboa ama onema no atumi asose do so eba na to so de de ananano mamtole ano party a isuo e won twetwede no mfa so bum no mo bagye ni nyina OCP fertilizer wo say se open dodo mu atuo baako no eye 0325909437 21st clinic. We are the sciatica expert, 15 branches across Ghana. Oba Kumase Wohia overseas Eben Alpha Radio Obuase Cancel Cortes and Crying Dome Marketechi Techiman GN Bangadine Denum Kransa Henda da Efie a one more and a year show amount to a Sintia Sabre Amwa morning in Ada Yetimi Attraction War Ama Honso Ayekama 3 Eco capsules and Uba Bow to I am team and Osasa Boronu Sisi Yade I am team dear you a chanwo and no any di to say Asante Eboa Benedict one in a semu for penny akaseboy or sonny sokroje edema me makuku Veronica Jando ahufedua the evergreen or yet Juma Kasa betina video na chichinchi ma MCR one giremu Azuka when me and the bed team say Pampe and then any name baby say ya and one also Ababo Juma Eddie Amaye me PSA Shadrach Wahofedia oh papa mina wamu Juma Aboy Azuka de and nanu say ya and one who me mu anope pesma kani me oh hinini ama kranchada zoas of mami premeni asant samai ajemi